ahwefo nyina se na machia party mpanimfo mo Upper West Akyem and region no mu nyina. Em say nda ohu yen wo Adesu Presby Primary Park so a ene nipa doma na egu ho a dressmakers and tailors association na omo wo Adesu na womo pon wo mo ho. Na we nya de edikan em say me beye mrahye bedwani we na etoso mienu a mabasa program no a kire say afibia no ana every quarter bia no na womo aye graduation no nti me am ye mrahye bedwani no me ba be so ma sen omo ye adepam for no ye ma sewing machine na ya sand sika ahye envelope mu aboa na omo de ahye bibia ase na a 3 year for no so hairdressers no so edru aye mom dryer na ya san so de bibi kakra aso ma senti and there's a mubeto so ana dia na ekoso no so far no from January to now no ya graduating in 50 say ya chemu 25 20 usha obia nya sewing machine ba ko na 500 Ghana cedis to start with and there's a nipa ABC and then no nipa 50 na graduate this year from January to now ebedu June another badge besan ba nti by the close of the year na na number at the pamfo nko a wokrum ha ya pon mo ho this year no be 200 say wo hwe bo a emi say mra na me ma me speech no na papa bi wo mu a na che say wenya 57 years a ono nso ka graduates no ho a kire say endewa pon no ho na kire say ema mani kura so ema ohun say me san ye no adoye ema yem brother William Agbalanyo enso na adoye ema serve as motivation the man nipa na twa wo ho Asia into John Dramani Mahama na ni so ade hunu ba ko ne se obe share skill training mu kana youth apprenticeship development program na ode ba no enche wo mo be launch enti yen kura de ha de ya sha ase dada enti de ehia ne se wo mo be launch na nka yen no ya incorporate into our existing programs as far as skill development is concerned. Yes, the here is anka youth a womo Upper West Akyem ha. E do so pa wo hwe park yi so womo anan kola na egu ne emayo na emrante na me etu omofo se obi amfa ne ho enhyemu bi. Sanse krum ha ye nhye da ni adwuma bia wo krum anti. Se ukita wonsa no adwuma eye. Ba bia me ne uti ya ye kase yi a nchen ha se ya ha ye sia wo. Me wasase bi eda soro ho kese pa amaye ma adwen se me de be si youth resource center nti me de be fa minister no so na nka waboa me na yetimi si youth resource center no simply it say dia TVET abeyi no na se TVET etimi so masen ya yesi a wesua adwuma ye wie a o madam a kire we wie na nka de wa fa ha na resource center no wenya more of the theory no so bi e de aka ho na nka ya issue NVTI say NVTI yi obetimi de akosoja na policeman na ye yi no me dem start ya me to ho anamon de edikan se si a adwuma asem a se de amekan ye na problem wa ha na yen kotoku factory na asem no ye call rounds ye kan ye but se si an one major thing am identify ye wo power problem e wa ha no nti ma sha se ne ECG4 edi nkita ho se be ya yedum ye kan ya na ya bansam na ye be pom chew na ya kwa saman ye se mon konsam e bi sha saman ase function sam ma se nti ECG4 nso age atom se wo mo ba be si at least to start with customer care center ye kwan ye ni ma then they will build up a district center ewo Upper West Akyem Ediaman. Then we based on that to do other things. As I'm talking to you now, no, ucha weni hwe esro honma Kasapreko PL setting up their global factory here in Adesu. Inti woman so according to mpenifo no by September next year no na production has begun, and that is going to create a lot of job opportunities for the youth of Upper West Akyem. My youth no and say edwumasua ade bia osua eka wonsa no eka wa adwum obi ntumi nje wonfi wonsa te se ne obi befa wa adwumam nti edwumasua the first call ema youth bia say obesusu so kwakọ ye obi adwuma kra but modern say obesua adwuma ene wonsa na eno na obedi ni da yeah say obehwe ye wa jute factory bi eye kotoku factory ema cocoa yen campaign mu nyina no one of our core campaign message ya de ma youth no
sɛ wɔto aba ma NDC na NDC ba abɛn mu a yɛbɛhwɛ na His Excellency John Dramani Mahama obɛbie saa company no na youth no anya adwuma yɛ because unemployment rate no ɛyɛ very high ɛwɔ district no mu na ɛdi akyi no nso yɛ te sɛ nea ɛnam wobɛhu yi His Excellency John Dramani Mahama wa prepare sɛ ɛyɛ youth apprenticeship no very soon na ɔmbɛ lanche na ɔmo lanche a ɛsiane sɛ yɛwɔ high unemployment rate no mmebu no bebree na bɛnya adwuma yɛ MP no nso de ato no ho so sɛ ɔbɛ follow the agenda of His Excellency John Dramani Mahama na wasi resource center nti after sɛ nipa na afa ntete mu no ɔbɛsan kɔ akɔgye ɔbɛsan kɔ resource center hɔ akɔnya theory no aspect na aka practical no na ɔde akɔ n'anim nyɛ adwuma ɛna wɔte hɔ na sɛ wɔn nyɛ hwee a basically ɛtwe wɔn kɔ saa nnubɔne no na wotumi engage wɔn ɛyɛ adwuma a megye de sɛ ansa na ɔbɛpɔn adwuma no koraa no na time as ade asan ɔbɛkɔ akɔda nti sɛ enyumasua no ebe mmɔ anaasɛ enyuma ba na sɛ ɔmo yɛ a bebree na bɛtwe ɔmo afim basically youth no nso bɛtie mi a mɛsrɛ ɔmo daakye and then ɔmo build ɔmo daakye so if their future will be better it start from now so they should abstain from those drugs ɛnyɛ saa daakye bi ɛbɛsɛe ɔmo a ɔbɛkɔ akɔ blame ne nana bi ana ne wɔfa bi sɛ ɔna ɔyɛ no ɔno ana building the future if you build your future on drug you end up poorly. Thank you. William. Then I'm the kankan no. And we are the first call to all youth. And no obi nji sa insano enyuma sua no. Obi nji mfiu nsa. Won fa wo ho nhye insano enyuma no. Na ye MP honorable Emmanuel Dra or the ato no so say mebum bia wo de wo ho behye insano enyuma mu no obeboa mo. Na makoye part of the shortlisted MMDCs no nyame adom na His Excellency John Dramani ebo me din na me besom apa West Achima me so me support no na yaboa wo mo pese o mo kɔ nsano nyuma sua no na etumi aboa wo